Sansa ono owosom kese dua ekura ebetwai usumru afna ekobonesu ewa aduma ono ne ohene oda pakem di afna na bre santen ama santen di ato na pan adaka matwa ho ahia na mane a woye no me na dom ahene no hia Kwaba ayi Nyansapo kasamfonyi so Nyansapo na waje so de amame se yisane ne badwem ban panyi transese dia na nanom de o machete ne wobuo mu Nyansa kwan so no eno na yenso ye ne ani ntini adwetwe ru kambo mu na da bia meka no yisane ne badwem ba kwan so e de ma wa wo hwe ye ne wo a wutie ye efiri achichi ne menche ye enase enkoma obi bia ne na otwedi amponso asese wabo ye ho ba wo a ye ade abeduru samre subscribe se wonya ye a ehia pa subscribe ma me na share na wodwadwe nchenso e de ato ase e de amame ene abranti amini ni bedi nkomo no onhye danye zisu de sese de woje ntra ha pa e wo Ghana ntiti social media so enu nti no mame nko na yenkoma na kwaba na afi no yemra na yemeto asem ni din fama mu ni ento an yenkoma dwetwe no so baba akwaba bi mu Nyansapo zo ndi akwaba so ho ye de ho ye pa asem na bo pusa apem mo se de ya to agyan de awo oyi okofo eja se wa anim enya hwe wi be kama pa nti we kura no nhia ya sa hia bio no kura mpo no santi abakosem bi hiewu de ma santi yen se kodwo bo hiewu no ko hia no baabi no sa be hia no kumase okay eno ne ebenya edin hiewu no na se wo hia nipa ongu nti yehia na ano no ya sa ba be hia bio nti hiewu yehia ye ne yengu ene ya sa be hia no agro ne yenhia ase o se sia ye hu kura friends hiewu se ye ya ekobae ehompompoye no mo hu eye okyerema ba bonsu otumfo okyerema bonsu nana bonsu no woni ye ni bedi nkomo nti se mu nana bonsu atranse sei na ebusuya panyi me nsoma atranse ya na ye se eye ebusuya mienu ani nkoro mienu a ye bo moden na ye de ahempon otumfo mienu ebedua Asanti memu na eye coincidence le sense ono de otumfo opoku ware katachie ene baaye ena meme de otumfo opoku ware a wotoso mienu e baaye enti eye ware katachie ni nko a ene sese enti yenye ni pato asa wa Asanti memu anu made ase ohene pia na nanu mamutie mi se munyina moni age eye adehie mienu ni ehia yenhye nkomo na se enne ya ne binom nte ase owo kase bia brekum sampa japakrum triabodom ani nkura akekeke wo bono afe rara ewo anwona mantemu anase fra mantemu ubetwam no akọ abia man foforo so la Côte d'Ivoire no Jamaica no eni ade akase wo mu nyina yi ehye Ashanti kingdom ase a anase Asanti ahini na ase a obi na Ashanti region na watra na wababono watra na wakuvota watra na okwa maka yesisu dia say the kingdom is bigger than the region. Enti adi ne ma Ashanti kingdom no eso echen region na ya Ashanti region no. Enu ne yebedi hu nkomo ne hu kwan ye fa so baaye ene de ekokusiye. Enu nti opanyini yenkwai na yenkohyase na no madaroma se de bia na yesre mani die no enye boapayo ene ye trending nton yeka da bibi kwa achewa madaroma nana ne ye ya no matenteye enye se bia ye boapa ena yebedi hurudu hurada sembi e wa hanom. Baba mamensa mu akwa babiem se umpomu ye de me ho ye papa enti wode me hye ase afiri fahene eden na wobekere me ama atome ne mahwefo a ye hwa ye nti ase se Ashanti kingdom enso timitra ko Jamaica no Ghana kwa media to e ko Jamaica no Côte d'Ivoire no bi wo hono wobekọ yes Black Americans ewo eye USA wo mu nyina sponsor dom ebedo Asantima ede ne ma ne basa kiremu asem de wabuse bio na sese kura de koso wo Ghana ha ide minim se ya otan se ya ho ya no de minim ja minim no so ayefo ansa na obehu nipa ya ye de ne twe nkomo ya no obeto aso de ama no omaye nkohwe abra Asanti ahenie no kukuru ye na boboye na kokyekere ye na kopaye e obrekum na opemso de otu okro wie ne okra wie no obra wie ngma so otumfo se tutu Dr. Raise the Power to Asanti menra ono nko na tisikadwa so na domani sade oso ntakrache okokodan ni tumi e wo ho no abra na akyerema anase otumfo akyerema o kyere kakra wantwene no so yenhwe sisi ya tiawa bi ne yemeto nkomo na nkasa so
mode mani krutre wi si ahunu mienu sante mo de ahwede hu ampa ono ane ni bonkomi bema fe to asoma me ohene brekum de yakoye no ne kwanso ano no amane kwanso santene yeko brekum se yeko hye brekum hina sabi onya ne ba bi koye ankopon fa ne kransie yi yeko hye na nimonyam na matete nsem bi ne na social media se santene ko brekum se o kokon na yeko ye niema bi adaroma enye do mahin nti ne yeko brekum se de amane kwanso so titie no santene brekum hine hye na se ne mahin no nti se otwa nani ahweban a ontentina wo se okokro nim no kohye kro nani munyam sanse bi kura a omwo brekum wo kura ate tumfuo bi enhu ne da nti akwaya akwanya na wa onim santene onya de nasi ukro so na agidi nti free dana kura na yekoye no se wa onim de brekum akwakomena kodru na sometimes metewa eya na niema bi ehame sanse nipa bi attack kingdom omo say Asante kingdom no ene ne kumase ana say no ni Asante region entesa sa Asante kingdom kumase nko an kan ndimi an chechira nkodu ba bia even kumase ha krampo no ana mensha palace ni mpo no na abrofo nete ha enti nye kumase ni Asante kingdom no Asante na country e oman ya kan bi no nti ase ye ko prime war ye ko atebubu wo a ye ko ye no ene na emi enya enyina sen benya bentowum ye ko atene afram place wo eno ko aman hene kumawu hene ene agogo hene ne ko ye mi benya ntahira kura na apukuare na so tumfu pukuare no obi dada na ono ntahira ne bedi no wa ne ba odurupanyini a wo nsuta ne nua kuma odurukuma beje ko nsuta omunya ntahira ye ko krapa wo ye ko sepe ehya wo ye ko bodwesan wo ye ko achim wo ye ko prime wo ye ko jamfi wono adu jamfi wono antoachi ye ko wo nti sa time opim so say tutu bae no wars na ye kokọ eni nyina no jamfi wono ya wo antoachi ya wo nti se na enye kingdom na ye expand na nke be da yakọ ha santin se tutu ye amekumfo kra ka de ono anu ofase nya kisi amo na twitwaji ye se no anu asiri benya koto chacha kudi konkonsan se amekumfo so mpeso mbeto ano ka de go hye amekumase wow no ofase nya kisi amo na twitwaji ye enti menim de ekoso enema ekoso nso ye mwanwa niema ekoso enwanwa ankasa sanse santene okokun even na se tutu opim so ofiri mu no krampo no ne ofase opokuare yakokun ekun a yako achim kotokusa ne etese abrimru ababesi echi abrimru ofisa hwi hene ana owo pomu ana oyekofo pa yako hokun ehokun ne mienya ahafo sanse ne kun wie edi ne sunkunim no ene ede boadifo a moye go so man hene mo ne mo toto aso omo nyina akodi wo se omo mfa nya ha family santene enti ne efro mo aha fo no edi ewu ma no enti wo no de santene ko bebrebe atani afram ye ko ho ye ko atebubu na menim de enti a amanfo bi atwentwe niema bi yesa Asante kingdom na ewo kumase ana de nanzi amiti news bi fa sampa for Santene na ampa mo cho se mo mfa masembla mo na nanom hyehye yo ma ya to ye me ya mekumni minchi ne mase nyina afra mekum amekumfo ye ne ya asenefo PC intimate me de mensensi me bo aka se ye ya asenefo PC nti ye pen ne Santene da bi nya mane kwan no sabi enne na wiase camera ne social media ne akon a ye jejai ne nti no enema bi abafo amankofo bi ene yekeka katachie okodom anase bafu pim a oni ne nwa afia sapon edudo nyina bafu pim ye afia sapon ba ne nwa do nyina
omu free ya konkransa ahaya no mu free de nti o ma mu free ha eye ko amre tie kuku amre yedi ni di ade wa abra na bafo pimti wo so ono ne wo faase a ne wanyini eno ho abufuo na ma bafo pim di konkransa enkransa ne kofa atachiman wo bae edi nti na nkransa fo na omo ne tachiman fo nka enam nkransa so na santen bugu are ko wo ho ye ko West Dagomba wo adesna hene dwaben hene adonten hene antoa hene eho ne nya antoa hene ntam antoa hene ka se minwa adesna nwu agya me aka me nko di antoa mo ntam no kwadutwam dwaben hene ntam no sabe adonten hene ntam no ni nyina wo ye ko wo ye ndi wo enti minim de enti a enipa bi tete ba bi yo mo keka nsem bi chesa wodwen wa wonte ase Asante na your mind okosro ba fom your mind and records no ye ka se bibi e records a eda archive a eda wo enti nya wo nene wo pe wa henie anasa wo selfish interest enti no wo betoto na sese enye sanete na ye me ya se nipa bi ni mpanimfo bi ye nim so munim de ahyehye ase metewa ya na me ya papa sanse ene me ekoso no menti ase santen de of the santen ni na sagranti war yi 1994 76 ebe for hin panyu ko 19 ya santoa raise demonstration ni afra ne wa me na naka ho me na okọ obi efre na owo ani aja okọ wu almina castle ye ka Ghana abakosem a manfo da bia manfo kasa Asante e proud sanse ye ne motherland na why no one penny nsem why na ni abrofo ko ye ya Asantefo ye ni abrofo ko makomako 6 times de to so nsia ye te ho e bopo kwan ye befa so ene ombeko no moto maye eno kro mo fam free manson kwanta ne baye no mbedi ye so omo no mbedi ye so no recognize Asante as a kingdom enti de bebio after the war no then steward be governor be steward from British ono ne baye amanfo nkonwa bi obobobobo bi wram mimi fie bi wom ye fa de ni bi freedom pass ne be di amekoma konya ye de ose mampon ni bi be di kuma se konti hene atebubu ye peja ne ye na man hene obogu no sha nantan na se ye peja ne ye na man hene enti eye nkonwa bebrebe na abrofo no be ye ya peja man hene ne donso ben no achi no aye ka asa santen ne kura ma ne nya no hukuma se no ya ye sa atu ye ho ekọ se ye de yewura no de ya chechire no sanse ye chechire na ya anya ni ya manso bedumre bi no amanyofo be se no enu ne se akonwa to na santen ne anhwe amfa de da anto ha ebeda ye hu ne kure no ye de sikasem ne bewura anyensem ahensem mu nso ne nya ntete ahensem mu ene enya ye culture no Ghana ha ohempon bei ana ohene bei no se oton Ghana chen santen hene me santen ni ko sesios tumfo odaro manyankopon hia nya wo anka me se no wan mimi ko bi santen ko Uganda me ko bi Uganda king owo ye friend Kabaka no ne president owo nka santen ko tu ni fo se hweyi na ban de waba no owo so ne kabom se de be ya betimi apagya man no enka bom tina santen ne ko santen opasum bi Ghana ha ehe fana santen pese okwa ontimi nko etimi ga se ma ne nko asanse ya ne ya ontokwa yanse ya kwa anwuna ya kwa Trinidad Tobago miko bi nanse ya santen ya daroma no abia nka bom sem ya ne akamfo a akwa akodiwo nam santen ntokwa so Asante ne ekoje Ghana man na yese so far baby a waka bedu no sa sagranti wa Sergeant Wesley edi animu eno ye 1874 ekon na wo 1874 kon na wo kon ye no na eno no santi wo mbi Asante na kon sa kon Asante nti na wo kon sanse dwade mu ne ye di tutu nipa no ye se enti ase eno antira na ye Asante de ne ye koje Ghana sanse ne ye peye man ne achechire ye man nana amanfo a omo wo yasen ko hyehyehye abrofo nim
Yeah, Asante for cry, Ebenezer din kwa mitu a mo ko kire abo Abuja ba bi eskadwa se yem famfam enko he mahin ni nyina akranke nka sansa Asante amane bi wo ayenka na chese Asante na nkasa nso kra no kwa wo kekan obobo nkro bi awu Kumase ane ade a ohimpo setu ehwa wo so ko a wo ko ye kokon banda ye kokon ho Sante yin afna bi ho ye friend banda tire dansa so mi ti da so ye betwa dwura ho ne wo de wa wo ni twa wo behu ehemfo mu ti dida dwura ni boni ni makati ni ti dem do ma kusi ye friend adomata kusi ni ti dem si edu papa kesi ni ti dem adudwan fi ono ni ti dem odwesangu ono ni ti dem denchira hene omo hene fo miensa na ke ekwe ka abakosem a anka denchira fo na wo sen ke sori gine ko so sanse omo na adi eso ga ewiase ma men kan sa ewiase nyina Ghana ha de wo ba me ka se dom ayi denchira na anka metimi aka se bi anka mbe wa anu kakra wa Asante ho na Asante ne yade ne ko eso nkosu amane ne amane ho ne yade ne ko eso nkosu amane ne amane denchira hene komfa no chi odikan odenchira ne na mama ne yade ne maame yeye ene mane free ho no komfa no chi odikan odenchira nsa na ofiri wa akwam na denchira hene na boamponsi ni konti hene ye frɛ no buo krupa o ware ni ofase akua banso a osema no ntimenwo na komfa no chi nya amane ma no no mo so mo mpe oba ne ho se kro se yidi agu ho ye mfa na nya amane saa time anoche komfo ne ma me jeru akwa firi agona wasimu ba be hwehwe ne ba se wate so odincha oba ne de se amane kwan so ono na saa ne ma na gu no ne eche ne diniye nti nipa na edi na echi ene be ka kire anoche komfo se ni na to maame e wo kwan so ohwem na eso no ana maame na ode na ya amane ama therefore bo amponsi eno ho abufu ne ma ne firi ode kwa akwam ne papa de chepetu ya mo aponko konfo ya mo a no ye obi obu akonfo ne ba chepetu ena wo konfo no chi nti bua biduro e wo agona konfo no chi na minim de ekoso sansa Asante mpanyin se no kana kura obi nso ti ba bi no asoka mbrese nso no kana de eno so ye ne de wonim ne ekoso yi mepese nka wodi ebewura bono ho kakra na se wonim bibi kakra efa ho no enso abakosem kakra yentwa mfa ho kakra ne yenhwe ni titiru se ohwe sampa kura na anu na ebrekum tumfo ko ho koye ne obetumi aye se on na tumi wo no ema binom ka dem ene abe sampa nso obono mantem German not abato mpesua so eno adakora wono no nyamfa na asem na hye bedwani James kwaboa o so mo fa ncheme na hye bedwafie original ho a okasa de fa ho saa ahensemi ene menteme wase enam so ama ebinom kra afiri mu ne ade ama yezemi no kase na hye bedwa no ehwe kwan ya ombefa so na afi ombe ntutu ama ne ma etimi akoyi eho no obetimi de awura wo kakra bono ho cause minim se japakrum brekum sampa ya ye kan tua bodom bonkro no na anu se no hene baako eti social media so se ai wo mu ye nkura nkete eno opim so ebo won mama hene so ai ne German ko after touching my wall Santin poku a defeat touching my hene adehie ne bi ekodi German Santin ko ho da man kena no wo ne efe na abokwabena saa kon no anam se ye ko ya abokwabena ne ti ye de betu skadwa ho hwene a na ewowo efe ne bento ye de be hye hina ase ne ase se kwa man hene owu ye memeko bi se kwa hene not ya ati Kumase not ni fi animu a atorenchem to no meko bi ye kwa ne ekobọ ho agro sampa man hene usai kire Asante hene eyeden usai kire Asante hene enti wo a wo de wo nananom abegina ka nananom panyinsem me nana ni we wo no nana no hwane nim nyansa ene wo de wo nana ensesi ubusa wo nana ni we enti wo ye proud se wo akonwa no na wodi na abakosem ni wo a wotimi di akonwa ma ne yi
ɛna no mu kɔ brokum kro ba ko me refi ne din kakra Katu. aha wɔn se wɔn yɛ asonafo wɔn nya aduanafo a na wɔn atrɔtrɔtrɔ de agu nneɛma so a wɔn sropem so sɛ ɔmɛgye wɔn Ohene me ntwa no me amekomni bifra danso akɔka yi onsanse be see permanence nsa na me basu bi agya me ne first settler e Kumasi amekom do ma hene ofira kwamu ne bai ye ne ma ne ba bi tena osuntwe so ntina asase ne da ha pafa na ga betra nzuo no akotena so eno ne atu ne din suntwe so opa kwanne kosa suntwe so nei na kohwese do ma fo ngu ha after touching my word this year oba de ne ba patase a mu di abenase akonwa bi di patase di ku the records are there even bantama you know ko awu adumase me wo me ya me colleague amene ne bo twene aye friend hene ofre awu adumase den obedi bantama bo twene e fa na ye de na kasante no na ya so obi ti ba bi no didi asante fo atam me de ohene me ka amanato edwa sante hene ye tenase council a Kumasi traditional council ye ko yin nsi anamu ohwe ko wufuo nyina nsi anamu ba ha amfantefo nyina mu nsi anamu ba amfantefo hene ba ha dagomba hene ba ha sesala fo hene ba awuna hene fo ba ha manso kura ko fa ne fuga bi entem ba mekum a no mo ba ha du didi asante kendo matam wa awuna nanom na odidi o matam sansa asante hene no enya one tribe eye different tribes different states oso pem so kra ka da ono atrase nanka asem ya akofa ba na abesi da me hwese nka mekai ohene de ya ne nsema na niko ase odane no na ade bi hyechi nanka me pese mekai but wotena asim ne bi mo kan ka mekai so boda gumba fodin se onu nyina aka ho ne ma Asante duru ba bi kra aso se eduru ba bi kra kofa wo mo ne ye nua no ma no mo ebi be hia na waka asem sa asem wi ko viral na me pese me sam clear ma amanfo hu se ebi nim se Asante fo yintiantia me dwen wana me ntia se mo amu pese mo besua ade no mo yire mo hunsua Sante ni pokuware ne papa enipa mi ensa na wo no alliance na Sante say du to ne amekomfo ye de ne no fa ase nyako kisi amama akusan yi adom eduma enu be fa no eduma ensa ene twato nti ni papa no pokuware ye wo ne to ho ye nyinza na 5 years obi comfort nkom se oye ne kese dada afiri ne maame yem no aba ye nyinza na 5 years ya wo ne to ho ne nse wo so ne kompompo nso so de gese ne nsem ni jaye so da na ekuta no na oni nkora di agro de twitwa mo yete ne ko pampa so na ye ya mekumfuo ye ware nya akokisi amwa ye dagombafo Sante poku ware ye wo no de opoku den no ware be so ni din so sanse owa ye fe no poku tenten na Sante fo ye tietia nka opoku ware 17 something aye wo no na nko onye ni patetia na minim niema se adisua na manfo bi mpeso mbesua ho asemi abosi yo makai enyum kro bi omodi tu na misi opoku tenten na misi opoku ti ya na edu edubro ni he na misi chiribi nse oh eya mi yanyu mi refi ka betu ni nyina dia na ese ya na se Asante fo nyin edin dodo na ye nya free ebi wo kra akrom Sante pokuware one ntin ya tu ndi pokuware this year bi e fra na kuru ne maame ne nkatia bamu so wan oye Sante this year nyako kisi amwanua no abrim osa ne e be fa ne ko sehwi kuma this year na this year oka ye fra na kuru ono this year no na mi anya afie ani din be ye afie se afie ni nua ne kusi obo adum Sante ne afie na be wo Sante se kwadwu ajiman adi ajiman wangasa wotena se ase kani no chire tie twidi no sa ajiman edi eman na wo obi ti ba bi ne efra ajiman badua wajiman edi eman na oje Sante na be koma kodi a ne eje wo bai ajiman na enipa mpa disua oga me abakose mu adi kan ne me ye me kan re bi asem na do ma hene opon bibia seniema wo ye yona wo ye ene de eden wodo ebeba
me penasem sanse onim nipa ye o hwe ni videos kura ko nipa mu how sini nipa toto eno de edem so na me anim ni me penasem but onim nipa nyensen santen ni sanse me na ko abubu amete yi kura me ko nanim ade oye me no me hu ni so nipa da na mum are me say case su bio say onye santen hene ba are oya asafo hene no hwe from asafo dum radio saa to manso e ma de nkyira hene na ye nana oti akenten fa na damfo bo akonwa asafo man no enomu ena kofa one awo ntokwa ibai nti dwere ye betwa ikura no ye bekọ anowu so what di anowu ese ye bekọ akwa ye amani akototo to ne ayi kosu agugu wona anowu na awo no oho na obewu ye no yesi obedo ho na owu nti ano awu eho na ebekọ akwa ye amani ani bi ewo ho nti are oya asafo hene onye santen hene ba nti nima bi a o keka se na obi bai na oteponko so akani ben na ose na mamre anase na manie oteponko so kani ben na ose na mamre anase na manie oteponko so ye nyina enim sa mamre kura ne amanie no e ba se en showcase a ya enim ye nuanom no ofofo omo na tete aponko so na atis interest ye abeso obi te me kai nana dom akusi owu ye me nana mekohini bi o akosa yado oyisu di kroma no se kire mosikofu mfa ne mla because ni di kro no on ne man ba bi tena ye abakosam de ohu santihin na betwa bibia mu akon ye kon ye di usu a nke na di enti na Israel fo mo ne ayifo ko Hamas wo ay abakosam enenne no enkabuma ba ene ye chechira santin mommoa ne chechire ene boy biti TV so se friend aduana boss 116 techiman ho ne techiman panimfo ti wo didi santin ne atem true challenge sesen sene kwan so ne se akura bi kura wo pie wo sampa wo kura na ono so de eme nwanwa ese menti ase o ne santin ne pasumdwi santin ne on pasumdwi a techiman panimfo me de me ka kire mo we kura nya asem o se nke ka na emum de yakoso na o se yeka santin ne pasumdwi a nanse atechiman man o yare sabi santin ne behwe no na ire no mo ba manhia anini ji ye ya nana no da na santin no pen bone a senko obeda akomfa no chi santin ne me yede ne beto ko doctors no mo won se omo nhwe ne su yi ma na no hia no santin opedodo open kabu pasumdwie no ma hene national house da bi oba ha ye kra mekumfo ye kan ade hyesem ye last case me ko washroom me hu se hote eho a omo ne ni din sa wo so oba manhia obi anzo mfa ne ho obi anya ne hwe abakosem de abakosem se metia na meka wi na wo kan wo dia eya disua na yesua na mu ma wodo ebepom ahu mu nokre ase ene no de o pese o ma me ne mahwefo hu nyina ne se ye ka se Ashanti kingdom na Asanti ahenie na eso che kumase eso che Ashanti region Bua basa ofiri ha ye santini pukuware bua basa okowo tra voter region ko da home westri ye besisi yadum westri ye odeni free broni ni free ho ne bae oba odeni fa ko side won tina be wu ko wu westri odeni bedwe wadum sana o se to ane ko so bua basa atachi se opoku frefro se minim ni mi we fini din kakra yeko fanti wo elminafo edina bantimafo omo na boa ya me yeko Cape Coast sansa Asanti yeko wo bi a yefa beko bi kan ho ne ne o makọ ko Asanti emutire wo abrofo ene ba ya ombeku esu edi yeso nkunima kofa sa ne ma we nya bai na eye me ya se broni no se wo de wo mpehwe kura tia broni no ne yebekon na ofa ye hempon ede ne ko Seychelles Island no ono recognize Osetutu as a king or recognize Asante kingdom as a kingdom enti de ba bio na afedi akofa wantwi na amanyofo bi hyehye ase enye yewu
ye de pese yesre kura na ye wura Asante ni nka o twene ho firi Ghana semu na nka ye kura de ye ho ye kan eja kokura de akoduru no akokura pena somdwe tinkambenya nanka Asante no kwa ayo man dada afedi official enye ne man ohene otumfo o kan asema no challenge wo Asante kura hyehyɛ rules na yana mpese o pebre na o ba na yesua niema enu ni panyin fie so ma ne maame no mfa ne ma bema ne na ne nyina Asante tumfo se tutu ne konfa no hyehyɛ to ho oni oba da wa bonte e chi utwa uti Sante ne ka asem challenge a enti yana na no mo ye hyehyɛ to ho nyamo ma maba na mbetwe camera sim so na TikTok na hwan ya eti mame hu de wo ka de atwato na yem fancy sorry sonko enra chi ya me hu se video bi circulate o TikTok so baby or the mercy so wan ho race course sem ai so camera sama no kana no hye oba ne fi sehwi na sehwi me kire sehwi mpanyin sem after brimro war na enye akua afie Sante se ipoku are o che oba be ware no ene ne wo ba be man ne di sehwi hine nti Sante ne ba ne sehwi hine na wo oba panyimu te se wo na wo kaniba so camera so boss Sante hine di wie nti maame me ka se maame mesi ye o te oforukrum ye o ye twa oba wo fiu wonim no kura o te oforukrum ye na ehu hia ese wasa ben ha kura ehu hia maame wo koye ne den e ka na emene no na amane akwan so no amfa na akofa sa ne ma we nyina na nka wo so se camera so boss Sante hine di wie se dia de na ne tiri modern se kin Solomon se ensem no kan emoso bi o se no ho akonfo o se de ho no nyina ne se adọ ma nso te na nsen amaninya na na bantima hene afọ bantima hene nyae e wo race course nam stores UCC ma mejeje amanfo sika enipa bro 300 e de koma contractor ye friend atongo se wonsi no momba bi ntina na subi ni yi ni ho adi na Asante se da bi nyama ne mumubu ni nyina mfiri ho ma me ni o no try so de beba infie na jawa onim de ekoso wo wiase nipa bi jejejeje ni sika e ba na ma o mo ne ba bi tattoo wo no manini mo mbubu kotodwe pa cha se entwa yi twi o manim nipa jeje ni sika dodo na jeje bi sika de o made mo ne nipa bi share kire se onko na Asante ne betimi ama na si stores na maami ni tintin ni tietie mo anzo pese o se so sam ma bi no di o mo so hema odwom to anfa ni di ama dwom panimfo mo no mo so wo na ti ko se ono anko na de ope oye no no ko di amanfo anim je bank bosia de MPP yi bi bubo ni ti se de be ya betimi anya aban influence na o de di o mo so no ape ba bi amom ana anko basa sanse o di ka hihye dwane kura Asante ma te ne woni se wonyan na nya amane kwan na dwomo ye ne dia na ado pa akoye wi ya na ka meno na o hyede ma Asante hene na odi ni di bebe film na ska na wajeje ne kura be so Asante hene na nse Muslim mosque ye omu ye omu list Asante hene ko biye omusika se na ode che omo enti maame ska se nkwa na waje a odi camera siw so the target training Jonas me hu ba bia wo free o ene me hu ba bia wo pese o kako sanse won hu se niam bi ko so wo Ghana ha na wo pese wo de wo twitwi na Asante di na e ma so sa ma me no kra sam de festival me mo amonyɛ popular mo e wo afidie we so sanse ono an katansem se sa me no nani aba no so ama nadwen no aba no so ayefo yede mo si ha ni tintin ni tia wade ne epese mamu hu ane se kingdom no eso eche oman no kra nsa na mekan cause Asante tra Ghana ntimi tra Ghana so what you say Asante tra Ghana ba Ghana ntimi tra Ghana nti Ashanti kingdom na nkasa so che Ghana na nya wo die bi esi popotwa baabi nti mo nche no so ya kana fidie so na yesesi so biem na no mekan e de to monim se Peace Council, Christian Council, Pentecostal Council, Catholic Bishop Conference, Muslims missions, all the missions, any groups I want to among Grumano. Mudia de Munimuan sa ajibum na atiasim. Eho, and an amadrino, and money abam hoso,
nanso ade ne yesidua na anya wo be wo no yetu ase ye ntwa so efife ya na wo se mo pa ba bi na mutu na mudi kosi anso obi yedi obi asu obi antimi nka hwe nipa ba ko pe na yem so wo bono ho la yobi bo ahe ene wo kire nsemu a wo kire ba bia amamre ne amane no etie ho mada mode mo na sebe agi bumu a anka wo a ebeka onua bi anka onua bi a ebeka oba bi ba anase wadamfo bi ayi Nyansapo kasa mfonyi so mumie nyina nkin humbom na de ekura ye santehen no sese wiase nyina apparel calendar United Kingdom ene ili company bi omo ye tie ne kambom no omo ye sabe ye nto ena won mo enton so mfa mu bia ena obi ankotua sika ne edana betu ewiase nyina santehen ene the only monarch ohino di kan ya won mu di ni ono ankasa ede na to calendar no so 2024 ya omo pa wontama won mu ye 20,000 copies pe omo nton ya omo de mo adwuma ye fo eye wiase nyina enti ayen monyam sha sede ye wona wura bi kan no mom ye mod ye kura ye no ban hanse santene wodi ne din namwa ya ne boa ema de wo pebia wunya amampanyimfo ma ba nyina be kan akere sebe obi ene wodi mimi krom hene din na koye na mum obi e kwa Asante hin din ne de ko na aboa amane ma akonkan yedi musi be ma wo bibia abeka twato a woni ma bebebe ne ma kakra bi we de me kakra bi ama sanse na wo ka peace council asem me de enka me ade srede sanse Asante hin kura wo ka asem a che no ye de ade srede na to na nimu ye nhye no na ye nka se bibi ye no kura ade srede sanse ono nkwa na ne kura enti mesre se na nanu nkuma se hemfo ko mo mfra ma henefo na so mo nko mo na so mfo mo asem ko tu mo ni se niema ekosu omunua dom ahene no mu hia na national house sorry na dom ahene mu hia na national house de nkomo no mu ni di no mo mfra no mu musa no niema ha no bia na Asante no na opese osan ba sanse ono owosom kese edwa ekura ebetwei busumru afna ekobọ na su awaduma ono ne ohene oda pakem di afna na bre Asante na Asante di ato na pan adaka matwa ho ahia na mane a woye no na emeya na maba platform isu di ada no ye kasa no manchia mi ame na dumen sasare the current amekohene ene mi ame na o kire mi abakosem eje ono na ama me krata mi hwem chamfo asafo boache agima bunsu tumvo akomu ina asafo hene na ne book odema me kan no enye Ghana ha ne atro a eda kai bu edited by TC Makaski. Okay. Obi abetimi ediem me. Nam the book na send dem no mahwe. Eti na wada ma woma ne de. Se wo chede a chema ne tun say me krom ni enye otumfu opoku ware. O to so mienu. Eti na wada ma Dana se na ya jime so de fa bre. Dana se sanse ono kran. Chamfo no. Anse no kire me. Ni dia chamfo no kran ye amekumfo no de ma no. Sanse obesra asase ne wasafo no. Na amekunhima na wo amonima panyi. Se na be ma tenten gram se na ohunwi ti se ochemfo yi. Wo ni mananse ochemfo ya ne hunwi. Ene me enye adi achemfo. Okay. Afen so mesadi aseda piesie be ma santene tumfo se ditu. Ene wa mama ye celebrity preko. Na say wo che celebrity wo jentra ha. Wo do nam crams no be say video edi ka bi ene say na see course buy. Course de anya hodo. Na ska say ne buy. Ska de say jan e ba mo am account. Na wo bi ama botom. Wo bi am frɛ wa ama bibia. Enmonyam na menya santene na dawroma. Ke di asuo da chi a ye be hwe adwen da chi a ye be hwe asuo fra. Bidi e de abusua pani owusu adwumi ha Nyansapo kasa mfonyi subscribe say for adwen che fato ase ma me nyina mo ene hwe a woje ahene wa ye ka bibi na nkoyi anananom ene di ni ambrase mo mfa nche Adenti ni ebube ne brebe eze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadoro sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo yesofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Wadawro ma ntuma ye fe ni din de sayin ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the first time honhon hia na America sa
Sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya